Praise the Lord, hallelujah. Baby, I will show me the Yankupo Shroud. Jumedi na ya boda urababa ya 26 not of war. Kwasia da ye di anim ya kwasia da ya ena sa empire bo chinchirinchi kasia onyankopon ena meso ehhehye ye no eba so. Eti baby a wo biara metonsa e de afro say kumase boshen ye da kwasia da ya uhwemi kwasia da ya na 26 November eba so. Fa number na egu screen animu na frɛ na empayimfo beje so metonsa de afro yare bi how kwakuma to yam fa bra be piem be bompaye na urade nam me nsa so ebetre me nsa e de account na oyare dom o how amane kwadana bia unamu bia no urade nam me so ebetu afiri so ahokyire bi na unamu a kwakuma to yam bible say abra ne mu odin na Peter ekopo so na onyinam na niema mo ya den no abra no Yesu Kristo bompuni no o mana kwankyere no kankyere se Peter kako de hodo no kako ho no ne kwasam ne se onya bi mohom eti kako de hodo ba bia wo bia kwase dai bo modin ye bedi bronya durubronya ya na nemamu aye den afi wa wani tua se nneoma nkoyie nanso so wo Yesu dinimu se uba eye 26 November ya wo Yesu dinimu ewrade be sesa nneoma wo fie ho na wa hye wani munyam no amanasi wo yie na de obesom biara atinya yie bia no akwaji tumidie bi akodi aduro bi wo bosom so bia akoye kura antimi amwa ukoi se enka akopetumi e de abeton ade ukoi se enka akopetumi de abeya hobambo na so hwe odifo opatafuo nsem a oka tumidie no ana bosom na wode uti akohye ase no ompebiem tumidika na bra eye 26 November kwasia de ya no akom tumi bia nkonya tumi ensuma nsem ne ade bia ehaw bia no fabra ose mi awurade Kristo me ba ma abonefo enti se de wutie bia no Kristo do wo ye hwan se de usu no ban sitie wa ma atenefo oboma wona oya de bonyefo se me no mienu abusuya ayi yetotwene na abusuya mfa yenya hwe no yen na Kristo Yesu obama yen enti ba bia wo bia sister hia mo kumase boshen anopa no sia na so da na boma ye de asori asese so enti wo ba brantam mo amfure chichi ti sankran temakepkos ba bia wo firi bia no bomoden ne simu entem na beda ho eye miminda nwumre na watima aso dan kese ni mu ayedei awura enti bomoti ne sisi ho kumase ne mpatamu mo amwo ebunumam sehwe so tumirika we bia bomodin se ode ho ebe de ebe champai boyimu me ton safron hweye na hwe okra so yie wi asese okoto so obi ginani okoto so obi tweka papa otifie papa mu a ne shabre urade de ma no otu ho anamom wa ye ho adwuma enti na wodidi saa no enti na asiri ya odide emre duru se ususu betwa ntoma de asi ubo maame betwa ntoma asi ubo papa betwa ntoma asi ubo no aya o shabre ho adwuma no aya o mane shabre ho adwuma na timi asi omie nyame hira me hwe wani entifa number no wo WhatsApp so obetimi afa number no send message eye TikTok OPATAFUOR TV, YouTube OPATAFUOR TV, and Facebook ukohoduma bomodin na subscribe na wo Yesu denemu me hwe wani kwasiada ayo nyankupo ujafa dumunu ebe free so esifom ne same de a ye mpokire biara ebe tete ama nyame hira o hira bebre.